Yamahwefo ne nakwa ababiem e de ba City multimedia so se ene ye da wo hwe City a mesrew se mentwem nko gina hono YouTube ye wo City multimedia wo hu se adoma bi wo soro no ma ha fa wonsa bo adoma no so like my na e share hwe videos bebre ene ye de ato hono mo e fa ya mamre ne amane ye bekosem ene ensem bebre wo o manga ne mpa mo na mesrew se wo hwe wi a mentwem nko wo so ema onua foforo na ono so enya daje na wonhwe na ema omanga na so yentumpo ene ye ba bepie mu hanom e wo Komfo Anokye teaching hospital ni na ne se ya amase ye ba ba hwa ayarefo na mum ye ba se ba ba besua de e de afa Komfo Anokye sword a wo de si hanom e de be kranti ene ma Komfo Anokye e de sa sword de si hanom na e de ba de e na kire sword na e de si hanom no we ni ensem a ekeka ho ene ensembusa e wo ho e na me no mienu ne ye ba besua de ne ye busa ni yehu ni akire esanse mpanifo se wire fi komu ehne abanya o yira obedwase se ne be ye nyira yenchi na ye nyira obedwase ntine enenne ya base ye ba besua ade e de afa sodo a obi Komfo Anokye e de si ho e de ma enkabom kase e ma enne ebenya asanteman esanse enkane no na ye ni asantema ho na edin bempo ene ne de fra asanteman enkuoku anasa aman dodo sei ene be ka ebomu enne enya asanteman ni nina enne ye ba besua de ni ye busansem na ye hunade e de afa ya mamre ne amane ye ho esanse asante wo bi asante kire asante wo bakosem a etwasem no mienu ye hunu na ye tie bi esanse ye hwe ya ye ba yira a obedwase efa ya mamre ne amane ye ho medin e de nana yaw amankwa me ne me be de dwumadi na ho kya me se se ene ye kan ho na yenko di nkomo enfo obri Komfo ene soda odi si hono e de ma asanteman ama ene yenya asanteman ama ahenie biere ne hono a eboro asanteman so otumfo wo sei tutu onkwaso yewura ye ma opiafo di echi ya na saka ye ho na yenko nkotie abakosem a ewo hono mo obebo odin no ye ho adidi a kire yen na wa kire bebe ye wo. Okay, me din the champion Komfo Anokye society. Me na me side guide of Komfo Anokye. See how Komfo Anokye society, I work Komfo Anokye teaching hospital. Okay, se na we see eka no. Yebebusa se sword na esi ho na ye ba ensrahwe ebeti ho abakosem no obetimi aka ho bibi kakra e de a kire. Sword no e from on na afana no. Gina wo show ma bibi. On say nipa bebre wa adwumi se Komfo Anokye de show say omra na omekire na hoden wo so. Obi okro ba so mitimi tu sekan ya hospital de be mai. Obi okro so ne be ye asante hene. Ba nya sanete. E gina na obri Komfo ye no a e de me ye hu se ha na asante man e sha ase. Se we ni ho a asante ni ho. Anam se we ni ho a adanse bie no edin se so busa se ahene ekikira asante man a we ni ho nti na ebetimi di ense sie ba kasa ha na asante man etirishe ba ni ho a sa adanse ni ho ebiu aha na Komfo Anokye gina ya okom ye ma sikedwa e bae na afi ese gina ma asante enkabum ti sa ne ma miensen na afna no ehye homa ene se enkane no na oman bi ni ho efe na asante man aka man bibre ne na wo ne wa aman ahemfo aman akese na dikan ema aka man no mu bi ekosun ebi titi na oman kesi bi na fe ndenkyira a ne wo mfimfi mantem dunkwa wo mo na kane na aman bi som wo nti duru me bi no wona na wo som mo no wo mu hu se denkyirafo no eye wo nneema bi a wo ne nje ho nti aman no mu bi gi eya adwen se wo be ka bom no ma yo man ba ko no makwa jomfa ahodi ti hana omuhia ya omoyesa enkabom. Okay, answer na obeto aso no wo ka sa hana Komfo Anokye gina ya commande ya sikedwa e baaye ebrebe anase afibe mu na sa swordway Komfo Anokye de be si hana mo no de si hana mo no ensembe no kan e de fa sword no e ma ne ye benya hana mo. All right, in fibers ahasani eduasani which is over 300 years na sword no afibes 1695 no you can afibes 16 of next year shede nim bosome poti ana say that poti nti afibes 1695 no ana Komfo e de afana ne etimfo na odi timfo no ana o hye nkom se bebi odi afana ne sie no ye beje ayaresa wa ha ye be wu nipa wa eni nti na ye hwe ha ye se ayaresa bia kese wa ha
yen fan to bia so ono o share nkomo na edi afa eresa no to nam so ono edi kan ka sa asem na to wodada say e beja eresa e wo ase ampa they see hospital they know say the to. Okay, so what is the purpose of that sword now? What did they see from our animal? So them di kan no e agina de ma asante man nkabom bibi asante ye kan nkabom bibi asante 3 1 na bibi asikedwa nso ba sa ne ma minsa yinti na afna no e hye fom. Okay, you can what can asante satma na obri Komfo na che e de sa afna e be see fom no na ye wa asante wo ho anane ni asante na de say na asante ni ho asante man e ba bra sikedwa ba so ansa na sikedwa e be ba no na oman bia dane man ti se ene ye wo hoyi Ghana dane man Togo dane man Burkina dane man Cote d'Ivoire dane man this almost so mo kom ho bomu a no manya oman ba akono ma yi ohina na so mo yi ohine no mo tu ondin ti sa na tie enti na mampon e dane man tumia na mampon hene wo no na enkontra enkodu dwaben saa so na tumia na kumase na tetene fa akwaman hene wo na enkontra mampon na se sabre no obi adane man na nam se na omo esum de nchira no ana de nchirafo yo maye kana omo se esanti yenkambom yenye fa anwodi nti na asante mai na obi adane man nti ye nyina ya akamfo na emum no obi atene baabi a wona hina odi ne kwi sa na eti se na wosi kire mu se na obi adane man no ansa na benya asante na obi adane man nti amado do se na akuru do se na kabom mu nya asante ye ka aman a yo ti se ye ka oman a oman no esu chen kuru okay ye ka se mampon kuru a ye mampon no nko a ba ka mampon man a edwure nyina ahye mampon ase jamasi nyina ahye mampon ase efidwase nyina ye mampon ena ye man ye oman to hena woda no na ye oman hene nti aman be se edu ne ekire ena woka bom kikira asanteman wow ena be benya asante esa intifo ye ko ye kosa nti ne akan ho abum ne fa asante nti eye esa enti ena menya asante ti ana normally ye kan ese obo ade bo wiase no wamba asante ne mo ba akamfo nti akamfo no bi ne be ka bom kikire asanteman ena wo se nipa ye breti ase say before that time no man bi no ye fe na asante ne ni nkrofku bi a mo ya asante fo nti denchirafo kwa no mu ndi asante fo so na ayede na denchirafo timbenya tumi e wa asante fo so no mu ndi asante fo so nti the chance denchirafo no mu ndi asante fo no mu di aman na omo ya kan man omo be ka bom kikira asante no ebi so ene say na oman kesi bi ye fe na dance denchirafo na ekon ye egu adanse man ti bra dance man ni gu ye no ene ma wona na osoma dance omo wa dance no omo sha so mu tu akọchichira man foforo nti mo tu kochichira na mse na ekon ye di omo so nti na omo so denchirafo pa so wati ase nti sabe na dance kingdom no wo hodada egu ye no ene ma denchira pejai ti denchirafo so pejai ya asante ne ba ne be gu denchira man wow enti asante sori ye no ene ma denchira man so e ba egu no 1701 e o fe yase ya haife yes ya hona asante man inyafa hona denchira man intim jakere so ana ma bebo wow enti e fe hono mo fe yes akonyem okay na what ye ka Komfo ensem a lot of people are saying say Komfo ebi musu no free asante memu ebi mu say na wo free eastern region yakwamu ahefa ankasa na obi Komfo na wo fo wo no na ye de kwa no be pia asante memu Komfo me pia asante memu so de ya na edi kan aka sabe na asante no tama Komfo ba na asante ni ho ayo mo na be ya asante man okay na oma be ya asante man dia adinti ndipa na ombe ya asa ono de yi na free what dem pa chenase I say minu ejina hai ufuru be na mfim be bi ni ya tiku ni ku ni nyini afa ni ayi wetin chen eso de ofiri be bi na ba na sabe na asante ni ho wo mo na be kyekyere asante man enti obiri ya ose tutu a odi kan
ɔyɛ kwaman hene na ɔnyɛ asante hene sikadwa ban na nya asante ma fi hɔ kɔ na ɛsɛ yɛn nyinaa yɛ asantefoɔ nti yɛn kyerɛ obi ase bi yɛn nyinaa yɛ asantefoɔ nti betumi aka asisu pi sɛ Komfo no yɛ asante nam sɛ free 1695 ban no obi yɛ asante ni before 1695 na asante ma obi adane ma na mu Komfo no chi yɛwo no okugwa hɔ no onyini yɛwo no na mu na asefo no bi na di akonwa wɔ agona asante agona aha nti na ma obetumi yɛ hene wɔ agona sɛ yɛ abusua ase ne abusua na ɔmo mu tuesi fra dance mem na ɛkɔkyekyere saa nti ɔmo no so saa na net nti sɛ ofiri hɔ na aba akɔpie baabi na waba na ɔmo abɛkyekyere ɔman ne aka ho bɔ mu dia nyina yɛ asante ntimi yi ɔno nkwansi nkyɛn sɛ wo de wonya asante ni ɛna nso Komfo na kyerɛ ɔban na asante mai ɔmo na bɛyɛ asante mai okay sɛ na wo kan me pɛ sɛ me sai ebusa bibi fa ho sɛ na ɔka sɛ na asante mai na emum Komfo na kyim na bɛma asante ɛba na yɛ kwaman na kwaman yɛ ɔman ɛyɛ ɔman ɛna dwabin so yɛ ɔman yɛ ɔda ne baabi kokofu da ne baabi asumenya mu nyina dɔm bɛm na ɔbɛka bom na ɔmo yɛ asante mai ha nti ansa na obiri Komfo ɛba ami enya asante no yɛnhwɛ na kyiri kakra ɛkwan yɛ ɔfa so de bepie ha ɛma ɔmotumi edi ako ɛma asante ka bɔ mu ɛnɛ yɛnya asante a yɛ the most powerful menka ne sɛ ɛyɛ traditional yi a ɛgyina na naso kyɛ bibia no ɛdi ntina ɛkwan bi na ɔfa so ɔbae all right the thing is bra kwaman hene a yɛfɛ no obiri yɛbo a odi kwaman konwa no abakwasɛm kyerɛ sɛ ɔde no ɔfa ase yɛfɛ no obi ɔsɛ tutu ɛkɔ de nkyerɛma mu kɔsom yɛ saa bere no de nkyerɛ na apagya nti ɔde no kɔ ɛna wokɔ ahemfi kɔ ɔmanfo bebree hɔ a ɔmo wɔ ɔmo man mu a ɔmo firi ɔmo man mu ɔmo wɔ ahemfi ɔmo edi ahenkwa hɔ ɔmo nso ɛsom wɔ ahemfi sɛ de bi adaakye bi no akonnwa to ɔmo fie na ɔmo timi kɔ a saa nimgye na ɔmo nyaeɛ no ɔmo timi de aboa ɔmo man nti saa na ne te nti bere ɔsɛ tu kɔ de nkyerɛ hɔ na ɔkɔhyia Komfo no kye wɔ saa bere na according to history na akɔbakɔsɛm kyerɛ sɛ Komfo no kye yɛwo no a wɔsu a wɔnyini kakra na akɔmɔ no yɛde no kɔ de nkyerɛma mu kɔ akɔm teteɛ so ɔkɔ de nkyerɛma mu saa bere no ɔkɔsom na ɔhyɛ Komfo kyenekye Komfo a na wɔde nkyerɛ no Komfo kyenekye ɔkɔ akɔm teteɛ wɔ hɔ nti hɔ na ɔde kɔhyɛ osi tutu ɛna saa bere no so beebi a Komfo no kye na yɛwo no a na wɔte ɛwɔ Okugwa no na hɔ nso ɛhyɛ Akwamu kingdom na se na Akwamu kingdom no so na yɛ equal to the Nkyira kingdom mu nyina yɛ pɛ nti abakwasɛm kyesi bibi si ɛma de Nkyira ɔsɛtu ɛkɔ Akwamu nti ɔkɔ no ko sa akɔto Komfo no kye wɔ hɔ bi na tama ɔwɔ de Nkyira no hu no ɛhɔ no ne nya first encounter ɔka asumsɛm bi kyerɛ no asɛm a ɔka kyerɛ no no a ɔsa akɔ hu no Akwamu no na nam so ma ankofa no ɛkɔ so afɛ hu abrantie na masa hyia na hai ana ɔne ne father ankofa na emu yɛ din ankofa no mu na ɔsɛ tutu abakwasɛm kyerɛ sɛ bere ɔba so bi di kwaman hene no na Komfo no kye abakwasɛm kyerɛ sɛ ne yɛakye no ɛde na ato afiase nti hɔ na ɔsrɛ sɛ na according to abakwasɛm no kyerɛ sɛ na ansa sɛ ku a na ɔyɛ Akwamu hene no na ɔpɛ ɔsɛ tutu asɛm a kyerɛ sɛ sɛnka na ɔsɛ tutu kɔ yɛ baa kɔ a na nka ɔbɛware no wow awo die wonti so no ɔpɛ n'asɛm ɔsɛ timi hwɛ bi no ɔpɛ n'asɛm anti di ɔpɛ n'asɛm to the extent sɛ sɛnka na ɔyɛ ɔba ɔsɛ tu yɛ ɔba anka ɔhene ne bɛsi ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔbɛware no pàtó so ɔte ase ne na ahoɔfɛ so wɔ hɔ ba aha na ahoɔfɛ ne no ohun sɛ na osi tie no ɛna nti bra ɔsɛ tu kɔ srɛ sɛ ɔmfa nyenyi Komfo no kyɛ nam saa ɔdɔ a ne wɔ hɔ nti no ana ɔpɛ n'asɛm otie ana ɔma release ɔsɛ tu Komfo ma na ɔmo nyinaa ɛne afoforo bi a ɔmo nyinaa de bɛto asɛsɛ kwanim sɛ sei na asi wɔ kwaman a yɛ nananom ayɛ adwen sɛ yɛmfa yɛde hyie mma no media konwa mmra ɔmo nyinaa ɛbaeɛ a afei ɔmo ɛkokɔ aman bi so ɛna ɔmo nyinaa hyia wɔ ha ɔmo yɛ saa nkabɔ mu okay sɛ ehwe akyi hanom a mehu sɛ aba mmiɛnsa esi hanom according to history a yɛn atete bi ba na wɔ hanom a wonim ebi mo wonim mo saa aba ne mmiɛnsa no ɛyɛ dɛn na saa aba ne ɛbaeɛ na esi wɔ kɛkɛ anaasɛ ɛna Komfo no kye so na saa aba ne baeɛ Komfo bra wɔde afene si fam na ɔto adwugu fam ɔto gu fam na adwene fifi no sɛ asase ɛbɛgye ayaresa
yɛbɛwo nipa wɔ ha se nti na ɔka asase no to nti adwene fifi yɛ na ohun sɛ asase ne asase bere yɛ betimi ayaresa bɛba ase nti na ɔyɛ saa nti fifi yɛ na ɛsɛ kyerɛ sɛ nipa nso bi fifi wɔ ha nti na yɛwo nipa wɔ ha bebree. Well, okay. Nti ɛno nti na man yi bɛsi hospital we no ɛwɔ ha no. Hospital no abakwasɛm no kyerɛ sɛ bra nana no yɛyɛ si nsi ayaresa bi Kumase no nanam yɛ sɛ Komfo Anokye asase wɔde to no nkɔ na mkɔfa no nsi ayaresa bi nti ne nyina yɛ nkɔmhyɛ na Komfo kan nti na ɛde ayaresa ne ba ha no na emom no ansa na nana no ɛbɛka sɛ nanam do no mu nim ayaresa no nanam mu nim but obroni ɔno so bɛtena Kumase nso yɛnka ne sɛ ansa na asante broni bɛfa asante hyɛ ɔmo ase no aborɔfo no nso bɛtena ha ɔmo yi nipa ma ne bɛtena ha ti na aborɔfo no nso yɛ tie bi saa bɛrɛ na broni bi anim asante abakɔsɛm sɛ Komfo Anokye ahyɛ nkɔm sɛ nsi ayaresa ha nso aborɔfo no nso bɛsi clinic wɔ ha ansa kwa na yɛbɛsi hospital kɛse na sɛ wobɛka sɛ atoadi nti nkɔm hyɛ na hyɛ aborɔfo no nso hu sɛ asase no yɛ asase a ɔmo nso si ayaresa wɔ ha yɛyi yɛte sɛ sword esi fam yi ebi mu ɛyɛ ɔmo adwen sɛ ɔmo bɛba abɛtu sword no esan sɛ Komfo Anokye aka sɛ obi bia na obetumi ɛde ne nsa na so obetumi atu saa afena no efiri fam hɔ no ɛyɛ no korɛ sɛ bi mu try sɛ ɔmo ba abɛtu ana. Okay, Komfo wan hyɛ dan kanto wɔ sɛ ɔpɛde ne ho ɔden so metu ɛyɛ gyinae asante nkabo nipa dasani a ɔbaa wo no ntimi tete asante ngu ntimi tu asante nti na obi a wɔyɛ bia no wanso sidi no nipa ebre Muhammad Ali mu nyina ba happy mo bɛtra so mu tu ana kan ne nsi dan wɔ ho nti ne si wɔ saa nti obi a wotwa mu ha bia saa brene bia no obedi adanse sampa wo ma na wo yɛ curious no de dodo na do mu sa so afena mu pe ba obi enu hɔ a watimi ba ha bɛka sɛ mo kura mo boa na me ba ha no de me sa so matu ama na tu da obi enu a watimi adi sa adanse ye wo sɛ wo hunu wodi won sɛ suma wo so na hwɛ sɛ na esitie ɛna ye won sɛ wodi asi woni so sɛ mepɛ sɛ metu esan sɛ wo mo sɛ obi antimi ntu ebi sa abasa na sɛ na meka no kanena ne nsi dan wɔ ho no esi wɔ saa nti betimi kura kwa akɔda obi a wɔso won de wade asi na ni so bitu na adwo kura no ba bagina ho so wotu ba obi eni hɔ a otimi yɛ successful nam sɛ oba nipa a ɔbaa wɔ no no ntimi ntu asanteman di nyame no de sikadwama asanteman no okay yɛwɔ inside hɔ no mo yɛhunu enkonya esisi inside hɔ no mo ɛyɛ hifo na de besisi hɔ no mo ya na yɛde esi hɔ yɛde welcome ya hɔ so bi ɔbaa wa brɛ ti yɛ sɛ welcome no transfer sisi dwa okay baba ko bo hɔ so a sideɛ ɛbɔ aseɛ ɛno nko ayɛ different from the akane na ɛno so ya reserve the amayera sante nti na ɛno sisi hɔ na afiduro a mo ba ɛbɛyi apaye bia na asante meja padeɛ nti ne duru hɔ na na no ba bɛyɛ amane ne amamrɛ so is it every month or afeso a ɛno deɛ sɛ duru hɔ a dapot ndie yɛn sɛ da ne mu na na no deɛ duru hɔ mbɛba nti sɛ ewe mu a esa na nnwuma pa a obiri Komfo bɛyɛ ɛde ɛma yenya asanteman a ɛnɛ asante gyina ne nan so a ɔma bia ni hɔ no ma ɛkyɛ asanteman yewura akonya so kyɛ akonya bia ɔne tina yɛde ne din ɛto so sɛ Komfo Anokye sɛ yɛwɔ yewura mu bebree ɔma bɛtwam ɛkɔ a ɔma yɛ nneɛma bebree de ama asanteman na mmom yɛafa bi mu din anto so na mmom obiri Komfo din na ɛde to so ɛyɛ ne nnwuma die bi nti ana nkomhyɛ na sayare sabia Komfo nso no sayɛ duyɛfo sayare nti sɛ waka saa na aba na obi a wapoto amana fidu nti so dibom na obi ahyɛ nkɔm sei na aba ma ne asa akɔfo obi foforo din de ato so da bi de o sɛ de ne din to so na hu sampa ɔna hyɛ saa nkɔm ɛyɛ Komfo Anokye sword ɛna yɛgu so yɛdi ho nkɔmɔ anasa afena a obiri Komfo Anokye edi si hɔ no mo a ɛkyerɛ nkabo mu a asanteman anya anasa nkabo mu a ɛde asanteman bɛgyina hɔ a obi bia entim betiti mu esan eduru ye Nyankopɔn nko a anasa ɔbɔ ade no nko a ɛna betima ma asanteman etimi abrase na yɛnhwɛ yɛmra in the economic wise so the esi wana sa afena yɛ wɔ ha no mo does it bring any
revenue to the hospital and as Asanteman? Man for Bahansra, a tourist site. Nti yɛ deɛ obi ba ha yɛgye biribi kakra bi sɛ da bi a yɛde bɛ maintain place no nti saa biribi kakra no na ɛna yɛgye nti nyɛ sɛ bi a sika kakraka bi a na yɛgye no ha. Yɛwɔ specific days a yɛba ne days a yɛma na 365 days na yɛyɛ adwuma. ɔsɛda no memende nyinaa yɛwɔ ha na ɔpa nɔnkron kɔsɛ nnwuma yɛwɔ ha na yɛgye ahɔhoɔ no CD aduasa 30 cedis each person. Ahɔhoɔ no a wɔn a wɔnyɛ Ghanafoɔ sɛ mfa sɛ mborɔfo bi firi mu kurom ba ɛna wɔn a wɔyɛ Ghanafoɔ nso yɛgye wɔn CD num na nkwadaa no atua CD mmiɛnsa nti saa na ɛte ɛwɔ ha sɛ nti ɛnyɛ sɛ sika kyinkyinkyin na mmom no yɛbie nsɛm ahɔhoɔ obiara tumi ba ha obiara nkyiri sɛ metiri ntua so na sɛ obiara ba ha munya asantini obiara ɔba nso a yɛwɔ a wɔ ha yɛbɛkyerɛkyerɛ aka ho abakɔsɛm akyerɛ agye mo fɛ so nti na obi wɔ ɔba no bi a wɔn ti twi anaasɛ bisa ɛdɛn na motumi ne no communicate nyɛ twi nkwa ne yɛka nso yɛwɔ kasa bebree hɔ a yɛka nti ɔba okay asɛm bɛ na wɔka kyerɛ wɔn a wɔn nim history about sɔɔdi na wɔn pɛ sɛ wɔn ba ɛbɛhwɛ na wɔn ti abakɔsɛm deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ Ghana ha sei anaasɛ yɛma mu ha Komfo Anokye nso ayɛ bi nti ne nneɛma pa a wɔyɛɛ no yɛwɔ deɛ ɛdi adanseɛ sɛ ampa obiri Komfo ba asase yi so no ɛnyɛ sɛ ɛyɛ bosirmuka bi na nananom aka ato nti woba a na wobɛhu sɔɔdo na adi adanseɛ sɛ ampa asase so yɛwɔ obi ba asase yɛfrɛ no Komfo Anokye na ɔbɛyɛ nneɛma bebree nti saa nneɛma na ɔbɛyɛ no mu baako na ɛwɔ ha a yɛka ho asɛm de akyerɛw asa ama wohu sɛ aha ampa Asanteman ha na Asanteman so ɛhyɛ ase firi okay yɛnɛ bɛma yɛda wase wɔ mmerɛ no wadagye a wanya ɛde ama yɛ twɛdɛ mpo Nyankopɔn to no boase na Asante so to no boase na wɔnhyira wɔ adwuma pa a wɔyɛ de boa Asanteman ne yɛwura wɔte kɔkɔɔ so tumfo wɔ sɛ tutu na menhyira wo paa wɔ mmerɛ wanya ama yɛ nso medam ase okay abisuafo yɛda mu nam ase aha na yɛde dwumadie ne nyinaa ɛbɛsi yɛne yɛnua bɛma adi nkɔmmɔ kama fa sword anaasɛ afna a obiri Komfo Anokye edisi hɔ no mo a ɛkyerɛ nkabɔmu kɛse a aman ɛkabɔ mu ɛna ɛde aba benya Asanteman ne nyinaa yɛ asa ɛman tena aba benya Asanteman aha na ɛde dwumadi ne nyinaa bɛsi me a mede dwumadi ho kyerɛ me de ne ɛde nana yaw amankwa ɛda mu nam ase